Case number one, Maame Esi, ɛhe na ofiri baeɛ? Ɔyɛ complainant, Adwumako Ahanta, Agona Nkwanta. Agona Nkwanta, nsɛm a ɛbaa hɔ soso o. Abaayewa yi a ɔne ne stepfather, Francisca, Ɛhɔ ara na ɛhɔ ofiri ara na baeɛ. ofiri baeɛ. Hwan na yɛabɔ ne konaduru? Divine Agyei, Paa Mensah, Adwumako Ahanta, Agona Nkwanta. Court! Order in court. Madam, ɛte sɛn? Nyame adom. Wo ho ye? Nyame adom. Na wo so ɛ? Bɔkɔɔ. Wo ba show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, Abibifo kosua kasa, prɛko, hyena, bodua ne cross. Wopɛ deɛn? Adɛn na wohwɛ m'anim a wontumi nkasa? Ei! Ei! Mepɛ Bible. Wokɔ he asɔre? Ɛkɔ he chapel? Mizama. Mala metɔ. Mala metɔ. Ka saa bere kora deɛ awia ka yɛ minista minista na baahyi mozama anɔpa ikyia mala metɔ meyɛ ɔdas awia minista minista na baahyi anwummerɛ ma ha do me saka me bɛɛko ya me sum kweta alaham baado raka me saka ɔnsɛ ɔhunu ka ɔnsɛ ɔhunu ka yo na wo de asɛm kakraka sɛ yɛ ba no wo sɛ yɛnkata wo w'anim Ei, mo ani aden o. Wode kwaadu kekraka sei bɛto obi so no, me yɛ yɛnkata w'anim. Na yɛfrɛ nipa korɔ na ɔka sɛ deɛ ɔte hɔ no ɔnim na, ne yɛaka sɛn? Anaa asɛm no a woka no woboa? Sister, yɛn ani abere na yɛ a na yɛtete ha o. Na mobɛbɔ saa kwaadu kakraka wei no a mopɛ sɛ yɛkata mo anim no aseɛ kyerɛ sɛn? Na yɛfrɛ nipa korɔ na ɔka sɛ deɛ ɔte hɔ no ɔhu n'anim, nti ɔnim na yɛbɛka sɛn? Asɛm no a ɛda hɔ no a mode redi agorɔ no, moanhwɛ yie a mo koraa mɛkye mo agu mu. Sɛ moyɛ mo adwene sɛ mobɛtwa wira de agu asɛm no so ahyerede papa no a, sɛ akwadaa yi ɔto ɔnyɛ mo mmɔbɔ a, ate? Wo nso woseresere no, sɛ ɔyɛ na nneɛma nkɔ yie a, sɔre firi hɔ na wo maame no mmɛkasa. Wobɛtumi akasa kama? Esi, botum akasa? Ee, asɛm bɛn ne aba? Kasa kyerɛ me, metie. Ah, mepakyɛw, meyare kɔdaa mpaebɔ bi ase. Nti Nkwadaa no deɛ wɔn wɔ ɔpapa hɔ ɛne abusuafoɔ no hɔ wɔ adwuma ako. Nti mewɔ hɔ a na papa no aba nti mebɛhuu nsuo bi, mewɔ foforɔ mebɛhuu nsuo bi wɔ mba no drɔs no ase. Mebisaa no na ɔse ne nana Divine na wabɔ saa bra no. Nana no ɛyɛ ɛyɛ dɛn na ɛyɛ ne nana? Wo na ɛyɛ wo papa anaa wo kunu na ɛyɛ ne papa? Me kun. Wo kunu na ɛyɛ ne papa? Mpakyɛɛ. Saa side hɔ no Bɛɛma papa bɛɛma papa foɔ no ɔmo tumi di ɔmo nananom bɔne paa sɛ ɛyɛ a na ɔmo firi sɛ akwadaa no nyɛ ɔmo mogya o I don't know sɛ obiara bɛ defile ne nana a dodoɔ no ara yɛ mɛɛma ne papa ɛna ɔmo di sɛbi sɛbi saa nkwaseasɛm no kasa ɛna ɔse ne nana ɛna ɛyɛɛ ne dɛn. Ne nana na wabɔ saa bla no na wafa no nti me bisaa akwadaa no na akwadaa no se ne nana na afa no nti me frɛ ɔpapa wɔ phone so sɛ sei na mahu wɔ akwadaa no ho. Nna akwadaa no nso aka, mabisa na wakasa ne papa. Ɔhɔ no, Ne bɛrima nana. no se papa no ntumi nyɛ. Wo kun no? Mpakyɛɛ. Ɛsɛ ɔno sɛ yɛkye no. Ɔse ɔntumi nyɛ. Abetment of crime. Ne papa nti ɔkata so. So wahwɛ yie o Agona Nkwanta wo kun no yɛfrɛ no sɛn? Agyei. Yoo Agyei no. So ɔno nso sɛbi wagye mi kakra a, na sɛ ne ba no nkwa ehia no a, me mɛma ne tirim ada hɔ. Kasa. Ɔse ɔntumi nyɛ nti no me ne no di ho abooboo ɔne me ham wɔ phone so aa nti Nyame adom yɛbɛyii me firi yɛfrɛ no sɛn mpaebɔ no ase hɔ kɔ Agona nkwan ayi adwuma akɔ hɔ me ne makuma baako yɛyɛ koko yɛgu so yɛ koko aa na one day yɛbaa fie na makuma baako ka sɛ waso dayɛ ahu wei ne nana deɛ yɛde akora no too no wahu ne nana wɔ dayɛ mu. Wahu no wɔ dayɛ mu. Ne nana baa anaa bɛrima? Ne nana baa a wawu a yɛde wei too no, wahu no wɔ dayɛ mu. Ɛyɛ wo wo maame anaa? Mepa kyɛw daabi. Wo pa wo kun ne maame? Ne maame. Aha, okay. Wahu no wɔ dayɛ mu. Makuma baako na ɛbɔ amaneɛ sɛ wahu me m'ase wɔ dayɛ mu. Na ɔbaeɛ no na ɔresu. Ɔsu, su a ɔsu nyinaa nso ɔsu ma me ba yi. Sɛ dɛn nti na yɛawo akwadaa na yɛgyaagyaa no. Kakra. Nti yareɛ no mu na me maame bi a ɔwɔ hɔ no ɔse ah asɛm a Kakra aka akyerɛ me no, Kakra asɛm a ɔka no esu ara na ɔresu. Hwan ne Kakra no? Ɛyɛ me nua, me nuanom ntafo, yɛ last born no, wɔyɛ ntafo. Esu ara na ɔresu, na mese na ɔresu sɛ sɛn? Ɔse ante kɔhwɛ Alice ase. Na mese oh, ɔse Alice ase ayɛ sɛ? Ɔse Alice ase ayɛ kuro petaa. Ei, me nso menni ahoɔden a mɛtumi de akɔ akɔhwɛ bie. Ɛna agya, Adwoada no na mesii mu a me me wɔ Takoradi na mesii mu a mekɔeɛ. Nti mekɔɛ adeɛ kyee aso na call no baeɛ, sister esi na mese ah Alice na ase yi ama me, mese oh sisi a mennya ahomka nti mentumi mma. Nti ɛhɔ deɛ no me mamma hɔ bi koraa. Nti Easter Sunday yi ara na mebaeɛ. Mebaeɛ mebɛtoo no makuma yi wɔ n'asew hɔ, me maame nua wɔ hɔ nti ɔno ne nkyɛn na ɔwɔ. Mebɛtoeɛ na akwadaa no nso menhuu no yɛ. Na mefrɛɛ Alice na ɔbaeɛ. Na mese oh Divan ɔyɛ ɔyɛ dɛn? Ɔse Divan ɛyɛ odi me. Mese oh odi wo sɛ dɛn na ɛyɛ odi? Ɔse ɔde ne banyin. Ah na Divan ɔde ne banyin ɔde wo to hɔ anaa? Ɔse ɔde me to hɔ na wada me so. Infact ɛhaa me paa yie. Na me frɛ ɔmaame sɛ ɔmfa akwadaa no. Nana ɛyɛ akwadaa ketewa yi ɔte wɔn nkyɛn anaa? Ɔnte ne nkyɛn. Na ɔyɛ dɛn na onya ne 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 da no? Ɔbɛfa no. Sɛ ɔde no rekɔ yi. Ɔbɛfa no sɛ ɔde no sɛ ne nana nti. Saa. Ɛhɛn, me nti me kura po mannwene saa. Ahyɛase no a meteeɛ no, me Na nso. Divine ɔnni yere? Ɔwɔ yere. Ei! Ahyɛase a meteeɛ no, me nso mannye anni because manso me papa Saa. nti manso mannye anni na ɛha me sɛ saa asɛm no rekɔ so. Nti until sɛ Sunday yi mebɛhwɛɛ akwadaa no ase a mehuiɛ. Wohwɛ Nti. picture no a, ɔhu sɛ yɛwɔ birth mark wɔ hɔ. Me me deɛ ni. Ɛwɔ he mpo? Ɛni ɔhu sɛ adeɛ bi da ɛda me ha. Wohwɛ akwadaa no ase no a, ɔhu sɛ asɛ adeɛ white bi. Ɛyɛ ɛno deɛ ɛyɛ ne birth mark. Dabi ɛnyɛ ne birth mark. Ɛdeɛ no Sɛ na. ɛɛ sɛ ne ho no ba a na ɔde ɛwɔ hɔ dendeenden nti na ama ɛhɔ no. Ɛhɔ no apopɔ. Ai ɛhɛn ɛyɛɛ saa no. Wowoo no no na saa adeɛ no nni hɔ. Mepakyɛ dabi. Ei! Ɛnni hɔ. Me deɛ mehu adeɛ no me feel sɛ ɛyɛ birth mark o. Mepakyɛ dabi. Nti ne bɛɛma no ɔde twitwi hɔ na. Ɛhɛn ne ho no ba saa na ɔde force ɛde wowɔ wɔ hɔ na akwadaa no nso ɛɛteam. Dada Divine ɔyɛ me ya na ɔse yɛ din na mede aduro yɛ ɔpɔmpɔ so yɛ din mede aduro yɛ Saa na ɔpɔmpɔ ɔka so no. ae. Maame, momma akwadaa no nkyerɛw na monkata n'anim nyinaa mma yɛn na yɛntie akwadaa no anom asɛm. Kata n'anim nyinaa na kata n'anim nyinaa. Ma momma ne baabiara mma. Why? Me ba yi mato ne din Joy. Amen. Joy, kata n'anim nyinaa ma me. Yee, Awurade Nyankopɔn. Ɛtɔ da bi a, Salia law sɛ deɛ na ɛyɛ o. Papa wɔ ɛno ansa nka etwa ne sɛ bene bɛɛma ne ɛde ahe n'anum. Anaasɛ nka ɛbɔ gya funuma na wɔho so na ne hyewa ne ɛdodo ɛne ne bɛɛma no ani kan na ɛdodo na ɛpaapae na ɛpaapae. Na ɛho anwa na ɛsɔ gu gya no mu. Kata n'anim ma me baabiara. Joy, ɛte sɛn? Kasa den kakra, why? Ɛte sɛn? Ka akyire. Kevin kɔ pia no bra. Wo ho te sɛn? Wo ho yɛ. Eh, wo nana divine, ɔnye wo da yɛ ampa. Ah, ɛma wo ti nko. Fa w'ano kasa. Ɔyɛ wo dɛn? Ɔyɛ odi me. Ɔyɛ wo dɛn? Ɔyɛ odi me. Ɛyɛ a odi wo. N'enyim edie, yɛka sɛ edie enyim ade kor. Ah, ɛma wo ti nko. Enyim ade, adze a wɔfrɛ no dzi. Na ɔyɛ wo saa no a, ɛyɛ a ntsim ntseɛ nkeka nkeka wo mu. Ah. Ɔsɛ yɛ ndeɛ team a. Ɔyɛ wo dɛm a, nteatea a. Ɔyɛ wo dɛm a, nteatea a. Ɛteam a. Ɛma wo ti nko, fa w'ano kasa. Ɛyɛ a ɛteam a. Wa ɔnye wo ada aho eh, how many times? Ahe. Ɔnye wo ada sɛn? One, two, three, ahe. Ahe na ɔnye wo ada? Bebree. Kasa. Da bebree. Ɔnye wo ada bebree. Na adɛn na ɔne wo da a, Joy, wonka nkyerɛ wo maame? Ah? Ɔse meka ɔbɛdwa me. Ɔse woka ɔbɛyɛ wo dɛn? Ɔbɛdwa me. Ɔbɛhwe wo. Kevin mu nyaa no, nyaa no. Akora no mu. Ei, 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 yi no firi hɔ. Me deɛ sister me hu adeɛ no ase no me feel sɛ birth mark nti sɛ papa panimu atumi de ne bɛɛma aworɔ akɔlaa ase sei eti sister wo papa no mo de kɔ too n'anim ɔse deɛn. Yɛhu no. Divine no. Yɛnhu no. Wɔwɔ he? Ɔwɔ adwuma ko kurom hɔ ara. Ahyɛase no, ɔdwane kɔɔ Togo. Nti me wɔfa bi wɔ hɔ no, yɛfrɛ no Toku. Moamfa ne picture amma? Mpakyɛ dɛ, mekɔbɔɔ searching wɔ dan mu hɔ, mannya bi. Ei sister Nyame nhyira wo sɛ wagyina wate. Mannya bi. Wo ɛ ɛ woyɛ wadwane kɔ Togo. Ɔkɔ ahyɛase no a case no baeɛ, ɔdwane kɔɔ Togo. Ɛna ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na ɔkɔka kyerɛɛ ne maame sɛ wɔde asɛm ato no so. Ɛna ne maame maa no kosua num sɛ ɔmfa mmra. Nti sɛ, Divine no. ae, nti sɛ ɔba na sɛ wo bi a ebi wobɛ make attempt sɛ wobɛbo no no, ɔmfa kosua no nhwehwe hɔ na. Ɛmmɔ dua. Ɛmmɔ dua. Na Divine ne maame te ase? Ne maame wɔ hɔ. Papa no mmom na afi mu. Papa no afi mu. But maame no so ɛnyɛ me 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 step Na father ɔbaa no. berewa a ɔno te hɔ no ɛrema saa aunties yi sɛ ne ba adi anyammerasɛm deɛ ntenee. Wama wasan ama mo nkosua, ne ba no kosua sɛ ɔmfa mmɛbɔ dua. Nti ɔno nso baa no ɔbɛbɔɔ dua no. Nti ɔno nso yɛɛ saa na mankere bi a ɔno yɛfrɛ no Toku. Ɔno nso Nyame nhyira no baabi bi a ɔwɔ biara ɔno nso adi mu akotene paa atuatua sika ma polisifoɔ beblee Sɛ yɛmpɛ no. sɛ yɛmpɛ no Ka wei ana deɛ nka ne picture na ɛhia na nka ɛde yɛde ato ama so. sika mema ma taxi drivers sɛ any time bi a ɔbɛhu no biara ɛsɛ Ɛti yɛkye seesei no. a yɛkasa yi koraa deɛ Divine no ɔnni Agona ɛɛ Nkwanta hɔ. Wɔwɔ adwuma ko kuro mu hɔ. Baa monhu baabi ɔwɔ. Yɛnhu no. Da no fri eh, Friday yi, yɛkɔtenaa, mekɔtenaa hɔ ama no bɔ one na mekɔ Na hɔ. mofrɛ no phone ɛnkɔ? Ɔ ɔmfa? Try me yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya no a. Nti seesei no, ma eh, sister, ma mu sɛ odi mpo yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Esi. Aha, sister Esi, seesei Same deɛn, people. ah, ɛdeɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ, yɛyɛ de boa mo? Mpakyɛ atɛnteneneɛ na ɛnkɔ so. But deɛ ɛdi kan, nokorɛ deɛ moaba, na ɛsɛ sɛ mokɔ report asɛm no wɔ police station. Mpakyɛ ɛwɔ Gyabi kurom police Ah, station. moareport, nti seesei Mpakyɛ deɛ ae. moba na yɛaboa na yɛahwehwɛ no. Mepakyɛ ae. But na nka deɛ ɛhia yɛ ne photo no. But yɛrekasa yi, obiara, mosusu sɛ ah, apart from adwuma koɔ no ɔwɔ a, mosusu sɛ ɛhe na ebi wɔ bɛtumi akɔtɛ, Ɛyɛ akɔ a hide? ɔkɔ ayi Adeɛw so na Abura, saa two places no, ɛyɛ a ɔtaa. Te ne yere wɔ hɔ? Mpakyɛw, yere no so kopra yɛ me maame, me papa nua baa. Ah, papa nua baa sɛn? Me papa a ɔwoo me, ne nua baa ne Divine yere no. Na ada abusua wa mo wale abusua mu hmm asɛ nsɛm wɔ mu ɛyɛ dɛn na ɛhɔ no nso ayɛ saa. Me papa a ɔwoo me ne nua baa ne saa divine yere no. Adɛn na ɔno nso ɔbɛwale hɔ ɛno nso yɛ another story. Motumi walewale mo ho saa na sɛ mo deɛ mo fie hɔ deɛ incest deɛ ɛne sɛ mo ɛnyɛ adeɛ bi ɛma mo. Wei fa wei na wei afa wei na mo sɛbe mo buru mo mo ho a ɛforo mo ho sɛ aburu mfumpa. Ɛna yɛpɛ no ma na kyɛ sɛ wasɛ n'ase na moatumi anya proper abusuafoɔ Ghanafoɔ yɛsrɛ mo Dr. Esi yɛ Esi Agyiriba mommoa yɛn na yɛmpɛ sika ma akora yi ne yɛmfa no nkɔ hospital why na akora no bɛwu Obewu, anyɛ a obewu, anyɛ a obewu. Sɛdeɛ akwadaa no adeɛ n'ase no nyinaa worɔ no, akwadaa no ase nyinaa worɔ o. Sɛ ahoma no a ɛwowɔ wɔ ne ho nyinaa tete. Na tete na wohwɛ hɔ no ayɛ hoo amena pa a watu wɔ akwadaa no ase. Mogya firi mu so ba. Ɛyɛ mogya firi mu ba. Mpakyɛ ae. Ah Awurade, Awurade. Ayɛ sɛ wasi bɔne kwan mu saa no deɛ ɔmfa o. Ne yɛse ne nua bi sɛ yɛkye ne du ɔbɛbe ɔbɛbeli ne du yoo yate yɛkye ne du ɔbɛbeli ne du. Ɔmo nyinaa di akyire sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɔmo papa ntumi nyɛ saa nti ɛnam saa nti Na ɛne adɛn na ɔredwane. Ɔmo nyinaa ne akumaa no ayɛ aka. Eh Doctor Esi wadaworoma photo yi a mede asɛnde wei akwadaa 5 years o na ɔno ara ne nana atumi ne no ada ma akwadaa ase nyinaa awɔbere ayɛ kɔɔ saa no akwadaa ase awɔbere ayɛ kɔɔ saa no nti mesrɛ doctor wɔn firi Agona Nkwanta ɛna wɔn aba Adwumako Ahanta West mommoa yɛn ne yɛmpɛ aduro mfa akwadaa yi nkɔ hospital why Doctor Esi mesrɛ wo te me nka adaworoma abusuafoɔ a mohwɛ yɛn na yɛn nɛ koraa deɛ obi rehwɛ obi nneɛma nyinaa na YouTube ne Facebook ɛpa mo kyɛw. Mommoa yɛn na yɛmfa akora yi nkɔ hospital na akora no bɛwu oo. Mese wohwɛ picture no a n'ase no ayɛ hoo amena ah goodness goodness goodness. Diaspora foɔ a mohwɛ mo mohwɛ sompa no asɛm no na ɛda hɔ no oo akwadaa no sɛɛ adeɛ na ayɛ white wɔ n'ase no ɛnyɛ sɛ ɛyɛ birth mark me deɛ mekaa sɛ birth mark yɛse ne ho ba a na wɔde ne bɛɛma no retwi akwadaa no n'adeɛ no hɔ saa na ɛhɔ apopɔ ayɛ saa ɔso ɔde aduro ɛreyɛ ne pɔmpɔ so ama no ɛnie o hwɛ tokuro eti mesrɛ mo obiaa ɛbɛka wakoma mommoa yɛn na yɛmpɛ sika mfa akora nkɔ hospital na akora no bɛwu nyɛ saa ti akwadaa wei bɛnyini abɛwale abɛnya ɔdɔ ama bɛɛma sɛ Ah Awurade ah ne nua korɔ no a ɔse yɛkye ne ne berɛ a ne du ɔbɛyi ne du no. Panyin. Panyin korɔ no a ɔno nso wɔ Agona Nkwanta hɔ no na ɔno deɛ wanya no. Yoo. Sɛ yɛkye ne du ɔbɛbɛɛ ne du. Yɛ wo yate. Ama ɔnyɛ asɛm dede ɔmo nhwɛ na ɔmo nka ne fie. Ɔmo se mo nka asɛm wei wɔ fie. Ɛyɛ ɛyɛ yɛse asɛm awu nanso woku woku de dua bɔ wo tirim. Ei na kyerɛ sɛ wɔn yɛ titirafoɔ o. Ɛyɛ dɛ na aku de dua bɔ wo tirim ɛna sɛ wokɔ bɛkum. Ɛyɛ dɛ na ɔde dua bɔ wo tirim. Sɛ ne ne papa yɛ wo ba sei no na ada akwadaa wɔ ɛnyɛ woku nyɛ ne ba. Ɛna ɔde dua hyee wo tirim. Meda na ɔde ɔbɛguu dan na ɔde dua bɛguu me tirim. Ɔno na awo mmiɛnsa. Me tiri mu paee nti m'ani so tena meda hospital yɛpamoe. Ɛna wame ankye no ɛna ada so ne ne wale sese deɛ moagyae. Wɔde dua bɛhyee wo tirim. Wamfa ankɔ ɛhyɛ ne baage mu. Yɛmaa no police form sister yɛamfa nkɔ. Ɛhyɛ ne bag. Sikasɛm ɔkɔ ɔnsan ɔnni sika. Yee awurade adɔfoɔ mo moa yɛn yɛ na adeɛ obi afrɛ no a wɔhwɛ kyɛ sɛ adeɛ no hɛ yee awurade nyankopɔn krama onya dompo ɔbɛyɛ na nano ayɛ kuro na me se mo moa yɛn wate Mo a mohwɛ wɔ Facebook abusuafoɔ mepa mo kyɛw na asɛm no mu ɔya kyɛ sɛ sika a wɔn de bɛkɔ police station koraa sika a wɔn de kɔ police station koraa yɛ ne bi Shelly love mesrɛ mo momoa me momfa nto me line wei aso ne enyi ma doctor ah awurade Mr. Champon me deɛ eh mɛgya adwuma no yɛ my friends panyin one hello hello Hello. Mepatwo panyin, good afternoon. Afternoon. Bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. Yo, yɛfrɛ me ɔhene ni, meyɛ adwuma wɔ Sompa TV wɔ Kumase. Ehe. Yɛfrɛ me ɔhene ni, meyɛ adwuma wɔ Sompa TV Kumase. Maame bi, wɔn de asɛm abrɛ yɛn, maame esi. Wɔn de asɛm bi abrɛ yɛ sɛ wo papa, Papa Divine Agyei, Paa Mensah, wafa ne nana ma akwadaa no ase abie sɛ hoo, wo se yɛkye ne du, wobɛbɛɛ ne du. Eti ɛno na mebusa sɛ ɛyɛ nokorɛ? Sompa, Sompa TV. Sompa, Sompa TV. Pakyɛw ae. Na maame Jade nsa aba sɛ ɛyi nsa bɔ papa ase dɛ ɔmo na nka ɛyɛ. Ɛna wo se yɛkye yɛkye wo papa ten times wo bɛbɛɛ no ten times. Ada akɔ na nte saa. Deɛ ɛhe na ɛnte saa wo na deɛ akwadaa no ka na ɛnte saa anaa deɛ wo ka no na ɛnte saa. Maame ti wo na na. Hello. Mi tie wo. Ɔkɔyɛ ne sɛ. Akwadaa no ɔyɛ mbɛrɛ ne ba. Nti nti ɛwɔ na da akwadaa mante baako yɛ ɛka kyerɛ sɛ waso na yɛ daeɛ na ayɛ sɛ ɔno ka kyerɛ sɛ ɛno akwadaa no wate sɛ ɔfa ɔfa no. Adakɔtɔ ti mu. Ayi mi tie o panyin. Ɛɛ wayɛ sɛ ɔde ɔde asesɛ akɔnɔkɔ no saa deɛ a wonyɛ bi a meka ho ɛyɛ wati nti meka kyerɛ wayi mu akyerɛ sɛ ɔnhwɛ na ama abɔfra no yɛ dɛ ankɔ ankɔ bi ma no bi na sɛ mo sɛ ɔma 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 nkwadaa no gya no kɔ mba ho deɛ a wɔmpene ho. Nkyɛ yɛ nkwadaa no pii na wofa nkwadaa no fa nkɔtɛ wɔn nkɔnkɔ diwa no diwa no wɔdɔ ne nsa hyɛ abɔfra no ase na wɔde bɛka kyerɛ mu ate na wɔn maame si nso na maame si nka kyerɛ no sɛ ɛyɛ nokware na ne ba no another is what na nti na na akukɔ de ɛ adanseɛ wa saa no. Kasa kyerɛ no sɛ, Ɔbɛyɛ ti. Bla, kasa wa yɛ metie o. Ah, okay. Lɔka sɛ yɛn sɛ no ayɛ asɛ no ankɔ obi na yɛ yɛ ate. Wɔn ne sika kyɛ sɛ mpa ne ba ayɛ. Ne ba na ɔka dɛm ase yɛ asɛm da. Mepakyɛ ɔpanyin, asɛm no mo sɛ nyɛ nokorɛ na ɛne adɛn na wo papa wadwane? Sɛ asɛm no a yɛka no nokorɛ adɛn nti na wadwane? Wobɛti ɛna me me te ho ɛna me te mu deɛ me te ma na ɔna me sɛ me ka na tete na wo ma me fi ɔka sɛ ɛnkwale ɔmo awɔfa de bi awɔfa waka kyerɛ kunu na ewu ɛka sɛ yɛ ni ni ɛni na so yɛ de wɔ so ɛni sɛ ɛyɛ de ɛda ho asɛm na wɔn yɛ twa sɛ ba ɛdeɛ na ɛbɛba sɛ akwadaa a ɔwɔ 5 years Wannya obiara amfa asɛm ankɔhyɛ no sɛ ne nana. Sɛ ɔnyɛɛe a, akwadaa no, ɛdeɛn na ɛbɛsi? Sɛ wannya obiara anka sɛ ɔne no ada wɔ berɛ a akwadaa no evidence no ase abue. Sɛ wohwɛ picture no bi a, akwadaa ase ayɛ sei hoo berɛ a deɛ woyɛ wo ho no woanhwɛ yie a wo mɛme akye wo na wo baabi a papa ɔde ne bɛba. Sɛ woka sɛ papa no. Ei, sɛ wo se baabi a yɛkye papa ne tɛn a wobɛ akɔyi ne tɛn. Eti wonim baabi a ɔwɔ. Ah, saa na ɔmo ka. Ɔmo sɛ wo se yɛkye ne tɛn, wobɛyi ne tɛn. Because bra, asɛm no ɛya. Madam, madam, yes. Madam, madam, yes. Asɛm na asɛm na mo ka gyina kati si no. Yɛ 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 ade bi wɔ yɛ ade bi wɔ ade wɔ mu titi ɛ ɛ ɛ wɔ ɛ ɛ wɔ. Sɛ mɛ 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 se ɔdɛ ma se wa yi. Ma ma ne si bɛtɔ yɛ ɔyɛ ayɛ. Ɛ ɛ ɛ ɔ ɔ ma ne si bɛtɔ yɛ ɔyɛ ɔkɔ police station ɔ ɔ ɔ ɔ ti ma da wɔn akyi wɔn. Yo, yate panyin, yɛda ase. Ɛ mo mo. Ei, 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 ei. Adwuma ko. Ahanta. Ahanta. Polisifoɔ yɛda mo ase. Gyabi kurom. Ja, ja, Gyabi kurom Gyabi police kurom station. police station. Nyame nhyira mo. Na monyɛ deɛ mobɛtumi biara. Ose, panyin ne nso monkye no. Ɔfa toku so redi ho dwuma. Ɔfa toku, Nyame nhyira wo papapapa. Commander, Nyame nhyira wo paa, yɛse wɔn afrɛ sɛ wɔn di akyire. Seesei deɛ yɛpɛ yɛ mmoa a yɛde akora bɛkɔ hospital. Na ne maame koraa ɔwoo ba no, ne papa agyei no atumi akɔbu pono de dua ahwe maame no tirim ma maame no ani so tete na ɔda hospital. Sika a ɔde bɛkɔ police station, police report, 4 million, wannya bi ankɔ ama yɛankɔkye agyei no. Yee, wiase ebi mu hunu amaneɛ o. Enti yɛanhwɛ yie aho, nnipa bɛkɔ so ara di bɔne, ohia nti. Sister ɔto asɛ n'adwene no koraa no, nea de dua hyew tirim. Waa wo papa ayi wa papa yɛ ne sei. Ah, Awurade mi sɛ champon. Ne nana tie ne deɛ mɛma wo mmerɛ. Hello. Hello. Mr. Toku, good afternoon. Good afternoon. Nyame nhyira wo paa nsana makasɛm no Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo papapapapa yɛate mmɔden a wobɔ fa yɛn nana ketewa yi case no ho. Na Nyame nhyira wo. Deɛ di kan seesei papa no yɛnhu no nti yɛrepa akwadaa no apɔmuden. Nti yɛboaboa adɔfo afrɛfrɛ mepɛ sɛ nka yɛtumi gye 10,000 na yɛde ma no na wɔde ba na momfa akwadaa no nkɔ police station hospital, proper hospital, na sɛdeɛ ɛkwan abɛda n'ase no yɛanhwɛ akwadaa no bɛwu bra. Nti wɔn ba a, bɔ mmɔden adi anim na momfa no nkɔ hospital ma yɛn. Why? Sɛ de kora na mode no bɛkɔ na yɛbɛnya afia nkwanta na yɛnya hospital papa, doctor ahwɛ na akwadaa no ase abie dodo. Why? Yo, dada, Awurade nhyira wo ma yɛn yi o. Nti esei no, anamɔ bɛn na watu afa ho? Seesei akɔsi sɛn anamɔ a wotuo no? Sisi a deɛ. Ɛɛ asɛm no ɛwɔ police foɔ nsam. Ɛno a yɛde akwadaa no kɔ hospital ma wɔn kyɛke no na yɛgu so a yɛdi ho dwuma. Wɔn kyɛke Na wɔn se yafa no. ɛɛ ɔno deɛ ɔno deɛ first day na yɛde no kɔɛ naa na wɔn kae sɛ yafa no. Ɛɛ na ɛnyɛ ɛnyɛ one time so. Wafa Wɔn sɛ no akyɛ. akwadaa no ɛyɛ ne nana a ɔne ne nana ɛkɔ ba da biara nti obi koraa adwene nkɔ so sɛ obetumi ayɛ ne saa. Na akwadaa no nso koraa nso madi akwadaa yi nso ho yaw. Na nka akwadaa deɛ ɔnana ayɛ wo saa so ɔba ɛsɛ wodwane. Na papa no akwadaa according to akwadaa no ɔkyerɛ sɛ papa no akyerɛkye no sɛ adeɛ a ɔyɛ no sɛ ɔka kyerɛ obi a Obi a nti ehu obewu. ehu aka no so. Nti saa na ɛkɔsi. Na adɛn ne yere ma ne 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 nna anaa? Uh, that's the case. Ɛno nti maamefoɔ no ɛduru stage bi a. Wo papa no ni ɛmpa. Tena ase. Tena ase na mo fie hɔ ankasa no mo hia crusade. Ɛsɛ ɛbɛyɛ crusade wɔ fie hɔ because nneɛma ɛwɔ fie hɔ nyinaa nyɛ. Wei a wawale ne wo nua ba. Wei a wei sɛ asɛ nkwasi asɛm wɔ mo fie hɔ too much. Ɛdeɛ foolish family no no. Ɔnam mpa so, ɔda fam na ɔde net, mosquito net na adura ho na Papa ɔhyɛ panin mu. wɔ 55. Ae, na ɔde ntoma ayɛ pillow na Ah! ɔde da hɔ. Ade wanyɛ adwuma. Ɔna ɔyɛ security wɔ Brɛ hɔ gya. Agya Toku ma menya wo. Wɔyɛ adwuma ɛna yɛayi no adi. Ah, yɛwii ne ɔnom no nti. Ah, akora ne nana divine so nom Eh, wii. ɔnom tramɔɔ ne nyinaa ɛwom bi. Watɔ five star, eh, seven crate na esi ne dan mu ɔnom. Ɛna ɔde nneɛma ɛfra. Eh, No nti wonder. nti ɔfra deɛ no No biribi awu. wonder ɔyɛ ne nana sei. Sister, mo fie mo hia Kristo. Papaapa. Mo hia Kristo. Ɛne deliverance crusade ankasa. Ɛne nkwagyeɛ. Enti wo maame ontumi nkɔda saa nkwaseasɛm no mu. Ɛna akwadaa na ɛnu na abrampa afei na adeɛ no ani abie. Na nyɛ sɛ obi a ɔnom tramɔɔ ne saa nneɛma no a Onyimi ɔntumi saa, nti onyimi ɔnom saa. saa adeɛ no a Ohun ohun ne o sɛ ɔyɛ panimu. Aw! Nti owie saa Akwadaa yi na na abrɛ. ɔma ne nante obi bɛhu ne wɔpagya no asi ne kɔn ho. Sɛ ɔkɔ a ɔyɛ akwadaa no hɔ yɛ kura yɛ ne ya nti ɔnam a ɔnna ɔbaaba ne nan Nti ɔde ne ba no ɔde no asi ne Ɔde kɔn. asi no agɔngɔn. Ɛyɛ a ne nana pɛ n'asɛm. Abɔ no mmerɛmu dua mu na ɔde no reba. Awurade Nyankopɔn papa wei paa mepakyɛw Charlotte Dankwa thousand cedis refa IBJ hɔ no name 500 Kofi Michael Akom Akomaten Akomani Kofi Michael Akomani ɔno nso 100 cedis Awurade nhyira mo abusuafoɔ yɛsrɛ mo mommoa yɛn Mommoa yɛn ne yɛmfa korɛ nkɔ ayaresabea. Na abra mpa. Ɛnɛ mese me deɛ show no ama wo. Male. Aka 400 ansa na aso 10,000. Hey. Mo ɛnɛ. Gye sɛ mede 400 so so. Abusuafoɔ. Ɔmo wɔ yi, mommra. Ei, mommɛtena ase. 10,000 no madam ya enie na nkurɔfoɔ bi kyerɛ adwene sɛ ka yɛma akwadaa no yɛmfa no nkɔ hospital wɔ gyi because mo gye no a mode kɔ no moanhwɛ a mobɛ akɔdu no na moayɛ no basaa moamfa akwadaa no ankɔ hospital. Kevin momfa nto pa maame yi so ma me ɛ na mebusa no asɛm. Sister, 10,000 yɛadɔfo a wɔn dɔ yɛn a yɛteɛ mu a wɔn tie ɛnɛ mmere 100 million nyɛ sika wa yɛde ma mo no obi kyerɛ adwene sɛ nka yɛmfa yɛn yɛmfa akora no nkɔ gyi but baabi a mobɛda ne ade ade na me medwene ho mode akora no bɛkɔ hospital sister Mpakyɛw mede no wo bɛkɔ. nsa akora no dwonsɔ a na ɔdwonsɔ ɛsɛ na dwonsɔ twa ho aka o. Mpakyɛw ɛyɛ aware ɛno ɛkɔ ɛse ne ne n'ayi ne hɔ no nyinaa tete nti. Ah awurade. Yɛde no bɛkɔ afie nkwanta. Da bɛn? Nyame yɛ adom asi aduru a ɔkyena yɛde no bɛkɔ nti yɛkɔ a deɛ ɛbɛsi biara soma mu aso ate. Mesrɛ wo ara na monsan mmra. Mpakyɛw yɛ o. Abra mpagye ma no. Ae receipt biribiara montwa nsɛnde. sɛ nkurɔfoɔ bi reboa wɔn na asɛm no yɛ adeɛ. Wɔnhwɛ a wɔn reku maame wei sɛ sɛbe ɛsɛ n'adwene no ɛnyɛ Ɛɛ sei. sɛ nti na yɛde ahyɛ Enti no akwadaa no so yɛde ansa ahyɛ yi. ne nsam. Wɔnkɔtete mma nkurɔfoɔ sɛ bi a wei wei bi a wei sɛ ma maboa nti fa sika sei ma Te me. sɛ nyɛ Wei no yɛne obiara na madam ɛbaeɛ. wei no ɛyɛ akwadaa no nhwɛ paa. Wohu sɛ Kumasefoɔ no ka sɛ nka yɛmfa no nkɔ gyi wɔ ha sei. Enti no ehia x-ray ne nneɛma nneɛma bebree o. Ɛmfa sika no nkɔdi agorɔ koraa o. Da akwadaa to koraa bɛda akwadaa ase sei na wanya wo mmɔbɔ na wagye sika na wose momfa no nkɔ hospital a yɛ deɛ ɛsɛ ayɛ afa mu deɛ. Mo mpakyɛw mede no bɛkɔ. Abraham pa monka bi nkyerɛ wɔn na yɛnsɔre.